Anase wasa ekropon abuansia ho a Fresa Human 0240802009 Fawensu Kahu 0245516600 Vision Vocational Training Institute. Have vision, achieve success. Missy Mawra office ahodo. That's office how konya dear. Too much. We need a friend of quality office chairs and casa. Every K Asensu Limited. K Asensu Limited. Yes. Wow. Ne silver channel. Hey, I see a ties in Pocry and a dear. And Nuntina so more do your son cranas or transfer. And to me, say your chance ya. Silver sham. Woodunsua. Hard quality. Now, meta no and a 3-in-1 a series reception for everything, including conference tables and chairs. I saw them kunya papa. A few set of furniture. Open quality paya and fear the name Bunan Bonsoda for more. Koke Asensu Limited. We won't special. Ya would tell Mufran or Pakusi and Umrakra. What she and now Huna Babia and Yawia. A chance a massage. And me free hapana me copebiato. Now, winning baby, your tongue bookshelves and so. Oh, bookshelves. K Asensu Limited Kroya, a Tony Nebi. They are the files. Any glass, a shamusi hall, for fair. Any more party no a cycle, Adabraka, who for cares as limited ya. Now we'll call Iran Clinic Nasu and the Kaneshi Zongo Junction, Flamingo Road. For 0244568014. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Adishma, my friend, Woody, Ahenkai Kwame, Yaboa. Menam ye CEO, Ameda Ahenkai 93.3 FM ano. Ya die fidie ba chimwa babo first radio station. Afimu eni, onyankopon ye adom ama maso emusi ekwan. Afia no ahye, de Ahenkai FM ye ne se, bosumi ni de toso dununum, ene de toso dunisia. Yebesi aka di agro agenchia, ni ewie nso a oni bie asame ya ekunafo ni nyanka, ene eyisi enwe ye pomanso. Ebomodi akeka yensa ase na yakwakoyo madoye, ebibenya nkoko ebibenya ntuma ebibenya mmo ni nyina ne sen Ahenkai FM se afia no ehia yanso ya bai afimi pepe peni tia wo se ye tren yensa na bisu de oni bieso nti ajanka eisia kurani a wutini suo pipuani asini suwate na Ahenkai FM abede enye den a bro nyen wanya ntuma ubenya mo wanya mo a ubenya kokko enya kokko fos akokko a wo nkwam Ahenkai 93.3 FM. We are the best in the East. Yamamu nyina afishia pa. Afisa se ne nkwane ahoden ewo ho. Na Ahenkai FM yegusu edim kunim esom ewo sompem. Medamu ase abozege. Thank you. 93.3 Radio Papa Abozege. Thank you. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba Ahenkai 93.3 FM. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba Ahenkai 93.3 FM. Obuoba yankopon isra mu papa yankopon isra odi Ahenkai mpo nipo no na dwen hu so de adwuma we ba ha ni pakon ogitum yankopon isra se nipa na Obuoba no kan sema man papa omo yankopon kan ho na de kan ho na yi a kire Obuoba manage ma ho fama se enemetimi nya because my trust every time we a product. To be frank, you are a product that we have to be proud of you. Nyame isra obebre. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba Ahenkai 93.3 FM. Yeah, abusia midi edi otio echampon general manager Ahenkai FM jema tiefo nyina afisiapa ye derade ase se yedaso etinkwam na yegidi se besenso boye ho ban ewo yafe edi afia ewo yenim nyina yedamase se ye ba ye maso yemu onamo ne ye so atena ofel so nyami ensha obibia otie Ahenkai FM afisiapa o afisiapa afise na yeti enkwam ana hodim
atiefo medende ahenkan Father Dixon ye do bibia se esan so mama fienhia se moti ahenkan FM ema afi ekọ awiye ye san so esrem se afi a ye besimu yi monkoso aso enti ahenkan FM ye do bibia se ye san so mama afienhia po abozege. Thank you. Afienhia pa midin edikwe kunkrom Africas abusuafo yamamu ina da afienhia pa bronya ye bayi ye sra wurade se enye nhila bambo ene nkanko emfa emaye na afia ye kwakwa wuramu enye nhila ene sika yamamu ina da afienhia pa kwaso na ti ahenkan 93.3 FM Akwaba Drive afia ye kwakwa wuramu ene awunan na akwa chikakra na watiem abozege midin ade afia ampofowa memamu nyina afihia pa afia sei na ye mpomu eden na yetimi kwabeti ahenkan FM yeba yenya afe yedamase semakura yemu ana de bia mukoso etie yen enunti memamu nyina afihia afio afi. Okay, I was not very now. I was saying kills with me from a brand. I was the only brother on radio. I was here. Yamamunina, Merry Christmas. Yeah, don't want to say buy money at Tina. I'm a favor to you. Yamamunina, Merry Christmas and a very prosperous New Year. I can FM Extended Drive, the best in the East. I wish for your friend Obuoba Ofori Amanfo, the Commander General. You can't create also Diazia. Yes, Amanga, Adrian, Abina Tana, Atana Bina. Yamamu nyina afihia pa afese se na yeda so tiase ahoden mu koswati ahenkan 93.3 obeye abozege nokura mesemo se afe nchalba na so antu ni panyina nti so nua afi akwa apra beto ya yemfa urusi enyi ye bofo na ye mema ahenkan atiefo nyina afihia pa afe nko meto ye da medindi biliman ba kope mema obibia afihia pa abozege kanafo kwaku anin kusibuadum aka miau atiefo edomo yedamase papa mama afihia pa wodone akoma pane taya mutayechi afi ba ku ni nyame hwa mo pa na afi ebesimu no nyama bebre ho no de mamo afihia pa abozege abusiafo menye frem oprompon opokwale ayenkan fm sports presenter yame yetiefo yadofo ni afihia pa yesre nyakopon se afise se no ayo obia akoma so ade ediama no yamamu ni afihia pa abusia ya frem Kobina Costi ahenkan 93.3 FM yama yadofo ni yetiefo ni afihia pa erabna owo abrempon enie ahenkan FM netiefo nyina afihia pa moni yen anante afibaku enie ahenkan FM the best in the East ye abozegi haba afia sana subiem ahenkan FM yemo bibia afihia pa e office say na bibia koye zamayen ye ba no moji ya tumdia me kan de afihia pa kofi agiri ni eje empanfo se afinchari bawo nanso ye da afihia pa midin dia kosua adepa dumas mema yenka tiefo nyina afihia pa nyankopon enka ye ho na woma afi enko apro ensanso embeto ye biom abozege midin adi Joshua Kobina ejenim ahenkan 93.3 sports department afi asanko ababetu ye bio emamu nyina afihia pa abozege afihia pa DJ Fishinio ye mo ahenkan tiefo nyina afihia pa etiefo Kwame Asantinio ye damase se ye bepiemo achim aboabo ha ahenkan madi ya tumo na onyame ayadom ma yenya afibako ye damase monkoso a na muntie yen afio ye best in the East abozege Obuoba Yankopon Islam papa Yankopon Islam dia nkan poni po no na dwen hu so de adwuma we ba ha ni pakon ogitum Yankopon Islam se nipa na Obuoba no pe wakan nsema man papa omo Yankopon kan na de kan ho na yi a kire wo Obuoba manage ma ho fama se endemetimi nya because my trust every time we a product to be frank you are a product that we have to be proud of you nyami kire degree radio papa abozege. Thank you. Abusia for your friend Obuoba Ofori Amanfo, the Commander General. You can't create us also Diazia. Yes, Amaga, Adrian, Abina Tanawa, Atana Binawa. Yamamuna afihia pa afese se na yeda so tiase amodimu koswati ahenkan 93.3 obeye abozege.
Ghana Adisie, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache, Ediba Ahinkai 93.3 FM. Minguda, Nanka.